Yesan edi enkomo na menkai wo se de edu bronya yedi ye 9 lessons and carols man ye fe no ye kira wo se Easter brains na se enya de se ye gya wo mu ye ntibi nya wo mu sa ma ne ye Nyankopon ye adom a kwasi eda ye be ai we are the year we are the betrayal say nebeko ebrepamidi munchemu ni nyina be ma na yenkodi nkomo we emra ansa na odifo atena se na wonim se ono no we forgive for akachi nti yenko na yeni nkomo opanyi machi obapa mbejoso na give us hobo kode obade na daro mo bia ho na monso Nyakopon gusi shrine pepe enede na mode maye yo maminda se na minchi etifo ne ahwefo ene anope onu se give us about center de empempi no ne nkomo aya yetedi ne ensema yakanya se sine betumi aboa magana emrantie mayiwa emesrewa ahoɔden ne omapomuden betumi awie peye enti enenso ne yebedi nkomo e de afa emema mmerɛ yow ɛwɔ mpamu ɛna afi koko ni amama ya me no ɛka sɛ ni ɛtu atese na ayɛ kwankro wɔn sɛ kamia sɛ me no di nkomo de bia me ka sɛ yare no de bia yɛ tae bodin yɛ tae ka ho asɛm enti ya yɛ hu hia sɛ yɛbɛma yɛ ni aden eku ho o be ka so koko de na sɛ tete nyina na koko wɔ hɔ bɛma wa yɛ mmerɛ wɔ mpamu de na ɛne ba kwa me do bɛfa ne yɛ bɛma ebi o yɛ mmerɛ wɔ mpamu no menim sɛ wateda oba bi tumi ka so mi de empemu agrompo de me ho nsane me da me nya atenka da me ni ba me bia nya ade ma mani enje so oba da eno no yare na na give us Herbal center ya ba se ye ba betu ase e de ama o enti no se ye ka koko ni amaman na ye ka eye mmeroyew ene entede ewo eye empemu agudie mu a na se yetumi ehwe na yetumi etu ase enti ne bema ansa na obeye mmerɛ ɛwɔ mpamu anase koko ni amaman betumi etu atese wo bi so no na woni yei ene nyame bi ye taye na me hya asɛm fi mema ne de so se bema betumi aye mmerɛ wɔ mpamu a ebia na ne mmeranti bremu anase agro bi odiye bamtwo we de atiefo ne ahwefo animu a wo se bema bi wɔ ha bia ne mmeranti bremu na sebi ne yefe ne masturbation otaye bi ene wo ha no no ankasa twetwetwe ne ho a eye de oha ne nsonsoanso eden e de bre eye obema no ema obema no eye mre enti bedu bebi ese otumi gina onan so ma uma enigye ba wa busuemu uma enigye eba busuemu no na oha etumi akwakofa ba eno nti na ye give us Herbal center ye di hahama ene ndubina e de aye eduru e de aba si ye betu sa yare ni nyina ase etumi de ama eye tiefo ne emrantie na obi nso wo hono ma ne de no enye masturbation no omo se ohyaase no na bi achacha oni mrantie ne bi tai ko challenge so ene mekọ ne wo ho mekọ ne ho no akọ ese wo person wo impress into ono no bi akọfrafra na no so de oha no etumi de abebe man obema ne onipedua no na se bema no mena oyo no ye mu ahodo mienu ne ye fa no premature ejaculation ono ne de ne omo se ne bema no ebetumi agina so obeye ne hu bia ne mo de boss a sese a na wasen eno no da hon ma na oba na ebisa se o nia otumi ye ni sese ya o kwam ni wo dia ba ko wo ba ha we are sorry na menko na ese no ensese be ma de oba tumi bisa asase no de biada eno na nchen ye woni e fa ni erectile dysfunction ono nso de be ma no oba no be gro ne hu bia na emom no step na be ma na esiniti ase na ese fere mpo na aka no na enimu ye egu ase maintenance ma wanimu engwase de biarada ese opa dupa eye hahama ni dubena a obetumi enya na wanonom na etumi aboa se na ebetumi aboa mo apomuden na etumi ewie peye enti wo ye bema na sa wo ha no bi ekọ etiaw ana sa wo fa sa wo ha ne amanie mu a bomode na akọpa hahama papa na akọpa ndubina ene de give us Herbal center etumi di aba na anum se edupa no ene nyuma pa edi nti no ubo ni din ape na oma bono mrane ubegina so eno na ye give us P capsules and have a give us co capsules na ni ente ya cancer obenum P capsules any co capsules no dia bom ne won say ebra e bia wotumi akakotu sa na mo no sa obema twetwe ne ne ka ho ne nyina ekire no eya na koko ne amama nso no etumi de ne ho aba jim na no nso ne wonum ahodo bebre koko ne amama no obi a wo bebi a ne de wo
obi de wo ho a e woni minimu eno na obo ho no obo so obekwam saa ni ote we de bia asa bibia ka ni minimu asa bibi hye ni na okwam saa eno no e kire wo se kokoni amma ni bi no e wo widie no obi nso de na nche no obo se ene se yati he ya ni opepe obebobo ano se si a pen top na ehu amane na de bia no odi nu na so na so oda na so otonko na se no so yare ento badwin se bia eya wo de no dako ni abaka kofa na wo ye drum no de akakọ mu se kpo na fe da akọkọfa ha etumi de abro ense te otumi tu ase obi nso de wo ha nani ene otumi bepusa nani saa na nani nyina hyen asa nkrofo nu boni wakakọ no bi na epuru nso na enam mesrew ese otumi tu ase ento hia givers co capsules and have a givers p capsules na etumi aboa mo ye fa bom onum p no ene co capsules no edi bom se na betumi aboa ma ejuma no etumi aboa so how you be no Herbal shop and pharmacy and licensed chemical shop bia also pe givers p capsules and givers co capsules eno na onya enti be oba wo se wo de unya atenka da oni be ma guru mpemu de ho nsane woda no kona koto givers p capsules ene ni co capsules no nanom na obo nsa ampa adepa ehyentumam obi pe bia tu a hin no benya bi yendo no de ukọ herbal shops ahodro senam di kan pharmaceutical shops and have a licensed chemical shop nyina obenya givers ye nupa ne bi wo ho na mo bia open do so ponetu na bia open kiremu bi wakoto bi na open kon betumi afa so anom ana abro no mantemu ne mpeso awo so opesa otumi nya bi eto a ne sra givers herbal center wo mo hwe ye wo kasamfoni ni so no me gide say ye na mese no ho na mo ma membo 0543 22 2470 0543 22 2470 and after 0501 556828 and no obetumi e frɛ na after no edi nkomo na bebi obetumi nya bi etu aton no minimum say ye de usisi yade ne koku asem ne to nkyɛn a Ghana ye ha ba ko pa ne ade ba ko adi ntintima ha kora yewe enye ni na eden na na esi espre di espre nka bo ntontom se cross we ni wo mu bo se ba bia ho ye sum kakra bia ne ntontom agye ho aboso enu nti mu ntontom aduro bi ntontom aduro ho eno na Ghana fa nkasa ama na hotedin givers ntontom da ho givers ntontom da na anu se Easter yi mu se na nka odi Adom mudwumedie bi betwa mu no etie bia no bia kopepo no so bi nia wan kopepo no so no se nia wan kopepo no so no e de okọ convention nia wan ko convention so no pap ni joint bi e wona impatem ho no okọkọ gi ne ni ho ye den ntontom e eno de mentwa mu difo bi nhyɛ nkom ma osofo bi anase so man frefo bi me ka e wo suma asem nkyerɛw enti ntontom wi bia Easter mu enti eno se otumi tu ase na akọpẹ givers herbal mixture givers herbal mixture Ghana for nangasa ma na hotedin givers antontom da ho na motumi anom na eno no ahohoro ni pedua won se entontom no ba enya se ba ye preko na no na ubehu sa achew obi de ho a utie ya enefo anson achi no ena de ensunsanso bi ebeda edi se o ene ewabo ebe hya ase nketenketen ebo no bankum nifa na afa de didi so ebedu bebi na moja enemu eba obi nso de ho a obo nse ho aduane a ne kon dopa wo de besi ne ma na ebon no nenum ato aduane ndo ne kon jese bibia ye ne twenye ye obi ho a de suomu anase onwunu ya adwo no na afa de awatie si ne so obepopo se wo de aduane si ne so kura de aduane be bin givers herbal mixture number ni bi ni 0543 22 2470 and afa 0501 556828 give us ya home phone ene wo hen obi benya bia to enti no eno de okọ herbal shops pharmaceutical shops and have a licensed chemical shop na nanu na me ne eyam microphone bi din kono so edupa na eton no mo okọ mo sa hodo bi a obenya give us no bi ewo hono mo okay yeda sepa se woni edi nko babusia na se odifo do no wo free ye give us for makache na dupa wodwa so no wode ama wona ye ni nkomo we ansa na makọ Think media experts womo any Adom TV yaka ye ho abobunu se Adom de ye de brewa na ye papa na ye kai wo se last year de no na ye journey to the cross idru Easter se adwuma de ye ma se de bronya ye 9 lessons no na this year de no your friend say the betrayal eti hwan na e betray ne yonko anye be Dr. Like ya na se Van Veka ye Ghana Jesus na se Salinko me pa to wanko hwe bia unya emunti ase na adano de enya gro nyankopon ya Adom akwase de ye National Theatre enya gro kra na de wo mu ni se
ye di ka ye free screening and opponent wunya wo ticket na no wo qualify so obekọ ho no ntema koye free screening ansa na anwumre dwumade no ankasa no efrase na ye kai wo pa Thomas episode Joyce Blessing Heavenly Jewels Choral wo munyina beba abebo nwoma na dwene ma wani age na ticket no 50 cedis no e de wo no ye standard na VIP ne 80 na ezane wo kra enye den na abetimi ato no airport shell Joy FM and afi kwan se se abefo ntenta afidi kwan so eno anso bebo star 713 star 33 star 21 hash star 713 star 33 star 21 hash na afi wa dial no ana se won side to me account ticket to do anso de akyerese mpacho me ticket nie na ya ma ewrem wo mo eso yasene ne Antiama sardine in tomato sauce womu krayemu Dams Premium Travel and Tours womu ekwemu na fe Jed Medical Service womu na ehwe ama sa a free screening no akoso anopa no na opese wo sponsor 055 1111998 ye media partner so de no ane Adom TV and afed powered by Think Media Experts intimisho make a date to ticket na kopon ya Adom akwasi da yenhia e wo National Theatre na so na me gina na famous sorry na me kwade de na me kai wo se Mama G Empire o Madina Rolling Circle no e na ahya matare fefefe DBS Industries e kura me mu St Andrews SHS e kura me mu Richoko e kura me mu Franco Trading Enterprise e kura me mu e na fe St Andrews Ultimate Remedial School so e kura me mu wo hia me a e ya frɛ me anoche wa ba ajwa se wo man ne kwabena sante betena se na mpense mu atwa so mo wachi